Emfie bebria etwam. Eyade akoko mafo ne nanomafo. Entokwa emu oden ewo wontem. Edie ene kofa bae. Eya confirm. Dia akoye se entawantawa ewo etifidui. Ene enyade a eyade fofo. Dia ama ade aye asema eti akoma na aye asemhia ne se wontamunyu ewo etifidu no enei ababe piem ewo enkranpumpuni mantemu a eno nso ama ne homris. Enipa wote agbogloshi market a yeta freno old fadama no nipa dodo na eye wonwa wofi etifidu. Konkombes and Gagombes clash again at Agbogloshi with many people injured. The violent clashes erupted at the Yam Market in Accra over an alleged phone theft case. Nanka asomdwe wo ho nanso beye bosumini entakwabrani bi amane humini so a eno ababeda dagombafo eni kokomafo ntema na kire se asomdwe a eni atifidu no amane humini so enam so ema nipa mienu ehwere won kwa ena dodo no anso epreprai yeni owura baako a ne ho etochema ohwere ne nkwa ewo ntokwabrani mu ewo fa edi nkomo yentie sede osi kyekiri the friend yaja etwa ne tisi akiri won mu no ntokwa asi won am say o say kwadidi am say metia an say ednaba wawu aja ni yeli ne ba ti won no pankasa oyobi a wo din so nya say asam yetunu kura na ma fo pi nim no ha isi ajima na wo yanti na ma ho nim no ti wonyo obi a opi asam onyo obi a we basabasa nsa kura wonim num to bi a wo yire awa kwala abat ma ware bi a wonum sapa bat ma ware ntimi ware Minab Solomon de nyame edi ni ho afofi onyane ti didi mu nanso etuo ekasa ye eka ne nan a sabrei wepra emodin me wo provision store wo akire wono nti anajo na meton ade nti maton ade sa base anapa 8 o'clock ena me kwadae nti madasa tama menya ne ye no me nim sa hwi kwaso but na me call toilet no ena ma pie ena me fa lane no say me kwa ne store wa kwahwe say dent na no frame nti me kwadro cave bi mu no ena ma ti say tuo atu pine before I realize na me da form nti me so original no ena ma so me na say nti me de me na sit form no anka do be no nti before me come anim bio no na second bullet no sabaya Emmanuel nso enkrante ekasa ye ma ye de krante edwudwa ne ti a sabre wepra ono nso ene yen eche na kosem dana me meti sentoko no bae na nka me kwhwe se me na fofo no wan ni me busuafo no mo ho no anka makoye de makochi mo afri mu se omumla timi kwa na me de kwa sia ntokwa no me kwa sia ntokwa no eno ane se ntoko mu de apepria agro de ye dan a obi be pra nti emo ana omo ba ko femu no wa be twa me sikan ana omo sa tu bo me nan firi wono no me nu so be twa me wa ha ne ha nti me tino mo twa no me nsa ntokwa brane ne ntawantawa ema ne humni sui enam so ema apolisifo ne asrafo bambofo dodo no a ebe bodompem se de be ya obebo nipa ene ejapade ehu ban. No, hold it. What can you do here? Hold it. Hold it. Hold it where? Hold it. So we shall na mo awo tu so obebo moden aka won ho abom atena wa asomdwe mu a enye dia ye hu no ene
Owura Kwame Noah a oye won a woton bayire ewo dwane so echema no ono nso ekyerɛkyerɛ ye ensemini na ye mpanyifo ye kuafo no mu di bayire ba mu di kɔ baabi fufuro ono so na ye etiti a ye di titi konkomafo nti ye dia haye nti mpanyifo ni decide say ombekwa akosra info no na omumma ye wahana yenye bayire djuma sa time na ha nyina ye bush na ha yesi wunkwa umbra ha untumi yede untumi mba nti ayinfo ena di ha ma yampanyifo no no mbe ye adwa no adwa no baaye no eboa ye kuafo na mudo bayire djuma wo efiefie mu na ye do bayire na ibi a obeton no na ye asam obitimi ko se obayire di ko se oba beton na odi ska bro okọ a omba enam se dwe ya banti no ama ekuafo obi do na onya bayire a odi ba ha se eba no asomdwe ensem empen bebre no obo won homoden eda na di se wo tena asomdwe mu atoa won dwuma ene wo paadi a wo di wo ho eso e wasomdwe mu enipa ahodoɔ ɛwɔ nkyeremu ahodoɔ ɛwɔ dia ɛkɔso wo ho dogo mani na awia dogo mani mobafo ɛna omabru no dogo mani ko ka hyerɛ ne yankofo sɛ ɛyɛ konkomafo na yɛde ebru no enti na obɛn ne sɛ omobɛba ba hwɛ sɛ konkomafo bɛn na ebru no yɛbɛba na maami bi a ɔyɛ konkomani a wɔtɔn aduane omapagye aduane na yɛde ahwiago nti eba asa no na yambrante bi ɛyɛ sɛ omukɔ bisa sɛ na aden na bibi se a ɛyɛ nye kasa ɛyɛ sɛ mahwe ni ne mana yɛde ago ɔhɔ na esikantwa start here Abdullahi Mahmoud a oye trotropfo abedi akire ewo Old Fadama community omasoe ye ho no ono nso e kan nsem no ewo sede osi hu no ewo de a ekoso wo ho no da gomba ni bi na ekowia obi cylinder na enya na kure na sa da gomba boy no oye hoho onim sena kwan no sitie nti obo wure sa kwana no ono mo si jiloye ono mo chi no mo bu no papa o mo prapra no ade chi ye no mo nua no ba ye se ye na ye mpanimfo na ye wa hanti o mo be boy amania ana ye ho se na be ye asolve case no nti o mo ba ye na ye ko frɛ baabi a o mo bu no efie wura no na ye bisa na atam no mo si enura na aju na o be wia cylinder na se onye kronfo o ye hoho nti kwan no na onim papa nti ne satam no ye nyina yetina ha asiesie asam no na efie wura no si obepe sika bi ma ya treti ye nua no sa nkombo bebi antakwane si no sa nkombo na ya wo na ye nua fo kunkwamafo no omo si enura antakwane si e de gwamafo no bebubu omo dem na say okay enka abasa community officer assistant trap na wa ha nti yemfra ye nyina na yentenasi na solve sa asam no omuntimi nya abotre ento omubu ase ma yan solve asam no omukoye akire na omuni police BSF 6 eba ha Jamestown police for minim ba kokura din ba me hu ba ko a me hu ana omuba ha minu ba ko we ti office no ana minu ba ko na omuchi omu call Jamestown police station ba na kure omuchi omu no omu statement omu si omu nchi omu save omu life because omu si time akunkoma for ba ha no omu si omu ma police for no ten omu hu kakra na omu akominu ya menu no ato office no Wobosumi echi asa entawantawa esi wodagomafo ni kokomafo entemu eye se abrasi kamia ye se kokomafo no ehu kakra abon
wɔn nso wɔ haw ne sɛ wadan yɛahye wɔn na saa bere baabi a wɔbɛkɔ akɔtena mpo no yɛatoto mu a ɛno nti wɔsuro sɛ wɔbɛsan akɔ hɔ akɔdu wɔ adwuma ɛwɔ mu sɛ yɛsɛ asomdwe abade nti ɔho me nua wei ɔyɛ konkomani nti ɔmo si aha konkomani baako bia ne hɔ deɛ na ɛnyɛ nakorɛ nti obia ɔwɔ ha ɔyɛ konkomani bia ɔpɛ sɛ ɔmbɛyɛ adwuma ɔmbra na ɔmbɛhyɛ ne adwuma aseɛ yɛne ɔmo nni ntakwa bia na metɔn polisi store police store nneɛma a metɔn bia ti metɔn a me ne ɔmo atena bade si sai na me kasa me na me wɔ nɔf na me nua na wɔ hɔ yɛ sa me nua kɔ adwene abɛtua me na me sai me bɛba abɛhwɛ sɛdeɛ na ma na saa yɛ ɛyɛ te sɛ adwu kakra nti no yɛtumi ba abɛyɛ kakrakra ama yɛyɛ yɛnumɔde ne agyi kakrakra na me wɔ adwarem nti me pie baeɛ no na ɔmo anya asɛ me sɛ ɔpono awie nti ɛyɛ saa no metumi nyɛ hwee bio nti ɛno asɛ mesome ndwane mfiri ha ka yɛ ho na wɔtwe sɛ nnɛ berɛ a yɛde na me wɔ hɔ dwumadie ɛbɛsan aba wo kwan